Mekachel. Rabbi and spiritual home. Over here, Chapaya, you Kumasi, Adam Kwame, Barakasi, a pine so. A hawk and Asante a walk. Now, Oba Asante ha, you would media would be Brayedi, ye soon more Juma, and I sounds here in her bedroom, I would be brave. Now, the door call in with so. Na ya churchill in Rahodwa a walk ye heba center ha. Upibia, ubinye bi. Na etumi aboa eye yare a aye wankra beda wo no efuru so se oba ye hanom a ye wo yare bi ti se pressure ye beka ne se akoma yare ye wo ne dru pa wa ha oba hanom a ibenya ne dru a eye very sharp o pressure no se ekoso se sen kra bema o pressure no aba normal entumi ensan enkoso bi sanso ene wo prostate dunso so ye will be wa hanum sei obi a prostate no e ya hodo obi o ha odunso ntentem obi o nso so a ne de no odunso ani bia kam ni nyina ye ni nyina duru e wa ha oba ebetumi e de aboa e na obi a ono nso sebe awo ho aye de ama no ye kan say infertility eno nso oba ha eno nso na duru e wa hanum sei saa nso ene ye wo low sperm count be ma ne hu nsuo no sebi wo nsuo no ewo fom ena obi nso ho ane de no agene eno nso ba ha no nso a eno nso so ye wona dura ebetumi e de aboa ena ye wo syphilis nso so ye wona duru pa e wa ha eno nso bu ho a saa ya we wo de ananche saa aye den se ubenya na duru eno nso uba ha ye wona duru saa nso ne wo hepatitis nso duru ha wo de wo se wo hepatitis no ache say ABC ene de keka ho fabra what the Rabbi and spiritual home ha ye would dra ye de ebema saa so na ye wo adro kase a wo ba Ghana ha de bia e kase sa adro we de ene adro bia nse dodo na efre no ubedi ache ebi efre no boot for boot se kwa de din ba ko a ye nya sa de aka ho no omo fe ni boot for boot an se ye dra wo ye bema na wa ho ade kofom kraa chese wuntime nya hwe emfa ho ni mfi a wadi so wo ye bema pa na wa ho ade akofom wo ye adwuma bi enye yie o ko ba no ncha se sia na ye na wa jamu wo be ya bibia ntime nkoso obu ho kraa na agese be na wo twa ansa na obetimi asan ko bim me pa to wodra na ye Rabbi power bullet eno ni adra de bia ye kan Ghana ha se memadro ne de eno ani Rabbi bullet no adro bia ni nachi enti wo ye bema wa ho de kofom sabisisi ye pa wota se nye yie okoto anu aka ho mesrawo ehwe adro bia chi akwan hwehwe Rabbi bullet ni bi na utobi na onnomo a umema yo na akofom eno wa ho de a entumi anya hwe wo mpamu biem no ebe boost no ama wankasa wani age eti na dro no anya yin bebrebe no sanso ne wo fibroid do pa ye very quick wo yo ba na fibroid how sabi doctor sebra enya operation na 50 million me pa chaw enko for ni che Rabbi and spiritual home wo ba ha ye wo fibroid do ho a ebe na ne fibroid na ma kama ama abase de ubo nsa pepepe ama ho atọ a wonko ye operation bi ama emfase kan ko kan na enkofa problem ma enu ni eye fibroid the drone ya bebre e wa halum sei no sanso de wa dro bi wa ha eno nso e bi ameka sei wo kasa empampan bam utiri mu aye kuro anase sebio ama fense kokram abeto utiri mu amepa chawo obi a wo kasa na sebe empampan wo biara mepa chawo dro ha bomoje be pesa dro we bi na wo yusu adro we ya me ka cho se me ma na wo twemi no se sampampa na wo wonum ne se anko afa do bra ba di usika adro we na me dia ba obi bia wo so adro we ahwe bia di adro we ho adansi enti wo a wo tie me ba bia hwe me se ye Ghana se hefa se wo yo bia wo anka se wo gitum se se me kasa me te sampampa o me kasa mu obi won so wo da wo hwaye nkrom wo hwaye nkrom sa no se de dia wo da wo ntempo ntumi na me pa cho wo dro ni se dro we bra ne be tobi wo be tobi a na wo twemi ne pa na be yusu se dro we
utimu na aye kronim pampampa na enkromo a wohwe ni nyinara bejai yewo enu ahodo bebre yewo osaduro ebia mekasa wo bia osa haw wanante a wonya aduro mepa chobra yewo osa aduro nso ewo ha yewo na ahodo bebre wo bai ha nso a se no we yewo ha nyina no eyenura woto a ye ma wonoa na wanom ya ha de ye noa donsi ha ya ha mo ye traditional medicine a wankasa woto a na ya chew ana eniema se fawe ka ho ne kabom ne noa wonnoa ya de se de ti biara ya de ne betu ase ama ena obi a wosi cheyare na dro pa de si cheyare dro obu a meka sei wosi cheyare adwompo ko be 2000 me pa to wodra ne se drowi wo ba to ba akopa ana mienu ana miensa ya chew eniema ya de ka ho na wannoa onno drowe na me se wo diabetes ne se ama no ma de a fabra ne betu sika me ama me kasa kire wo edro de ye wo no hodo bebre we ha ye kan Rabbi haba and spiritual home enu ne de ko se ya dom katachie na se na da woro mantina me no mi no da so te ase na me tiatia etiem abusuafo nyina ene me nuanom ene me namfofo ene mu a mo hwa me nyina de me kan se onyankopon nhira mo de bia ohumia ade a wotahu se me kasafa ho pa ye oman no na de ntia meta kasafa oman ho bebre ne se oman na metimu no se oman ne ye yie a me nso ma ye yie eya ye okasa bebuo bi a ye ka ye se obra ene de wawa bo da bi de ya me ka ne se obra ne de oman no abo obra ene de oman no abo se oman ne beye yie na somdwe bo oman ni mu a eno na wo a won soso sebio wayire ho aye dwumaden na bibia ba won nsam no ubenya somdwe ada sansese oman no wo hawo oman ni mu a eno na ma wo a won so aye dwumaden anya bibi kakra de hwe obusua no woda a wona wati ase enti ye kasafo oman ne ho se enyama ekoso oman a yatimu na etumi se oman ama oman ne ntumi enkoso no eno ho asam na de bia me ba me ka sese wo hwade ekoso Ghana man mu a yemfo ye ne nche bibi te se galamsey a ekoso ewo Ghana man mu ha menuanom ene ensu a ye nom no se wo chimo pipe mpa ensu no eba ene ye kokko agese wodi nsuo ni si ho anasa okoto aduro bi bagu nsuo nim ansa na ensuo no eni etimi ate ama so de be yaduane a wodi yaduane adi de bia ye mpanimfo esi omu wedan omu tu galamsey ase ye shibi muskableta ne ade skableta ye se no nipa ye bo omo nanso de biara da galamsey no tua ne yetu enti mi bisa Ghana mpanimfo ne se so galamsey na musimu tu ase no eya wo mo tu galamsey no omo ye den no munya sase tu galamsey no akwasha mpese mi bisa Ghana mpanimfo no ahemfo senyo omo na omo den sase no ye den emo omo tu galamsey nanso ahemfo na muti akonwa so amudi akonwa na akonwa na mudi na se ne sen say yesi wo hene yesi wo hene wo kuro bi so kuro mu won sa ase nyina se won sa enti so obi bo asase so na se oye bone a enti wo yo hene wo se enti wo nhunu ana bibisa Ghana hemfo what you say wo hene a woti kuro bi so di so hene na ye tu galamsey wasase so na ye fra ubisa wa wo so de wonnim nipa kwa wo tu den galamsey wasase so empanimfo se oho ebehu abomu kwan a me pa chawo enye mani na kire ne kwan galamsey na ye tu Ghana ha no me se empanimfo a mo Ghana ha munim hu bi Ghana empanimfo a mo Ghana munim hu bi ahemfo bebre munim hu bi ana mpanimfo bi a mo wa ba mu nso me se munim hu bi ti mo nyina mra bonten na mo yi mo ho ano
Samoa mabontia mekasa youth ne be sori against him. Demonstration ne be against him. Because oman ne kwan ya mode fa so no. Enye papa so. Sese mpanimfo mu di Ghana anim nyina firi ahemfo so. Akosi politician fo so. Monwene ye ho. Ye hu sa monwene ye ho. Mumobotom se ebeye yie. Eno ho adwene nko na modwene. Enti timamufo na ye tim no se ye bedidi o, se ye beda o, emfa mo ho. So ahụ adwuma ye nya adwuma nye kakra nso ye nso a sesei no ya tie fi ye nsam ana ye nhu ba bia ye mfa ye ho ye dan enkonkose ebia ne se ye bank e organ ha sesei ya gu bebre o but kosa ye san kwagye besia aba ye bank foforo e diama e friend say agriculture sefo so ahụ wobra ADB bank nso wa Ghana enti ADB bank na wa Ghana ne so mfaso pa ne sen emfaso pa ADB bank de mine ne sen ye hu mfaso e wo so edisi ye ADB bank wa ha na se yese akwaje besia wobra bank nketo na wa Ghana ha na ye gu no na mampanie ntimi no mantena ase enhu kwanyon befa so na mo be solve problem e wo ho na so waguni so okwaje besi asade abe develop bank de aboa agriculture fo am o masan abegi o na so a sabe mimi hu asem ne senya nsa bi anim mi hu senya nsa bi anim te me sega na fo sabe bia ye du no media masa me kan se mu youth ne ya me kasa kire mu de bia me kasa me se youth fo sanse muna ya demo chechire man ye yie enkwakora na wo mu nemre wa no ma wo mu de o ma bom bra wie sese mo youth no so ti ase enta wa say youth mo sorry tia na mo ye demonstration ama mpanimfo ni hu se ekwan yom do ma na fa so no mo mpe Tesa mo ye demonstration tia wo mo. Anya sa o man de be koso asai sa. Sesi ano mampani abedi akire ba omia. O se yankonko register ye cheap. Cheap na o se register no. O se wa register cheap ni for 100 years across an ko register na foforo. Wo bra Ghana card ye no. Muntimi activate ye kwamposi ye de ye adwuma. Voter ID card ye muntimi atibeti empose emfanya adwuma na me pese Ghana 40 ase se saade no mo ye eye kwanya no mo faso awia wo man sika e no mo de ye saade no enti sa Ghana card am ye no oba be ka cho so aboka sei mimi so mo bo o mo wia wo man sika enti means o mo faso de wia wo man sika e de bi goma accounts mu e no mo faso no mumisa MPP aban sei adenti enomo ma ye Ghana card na Ghana card mpo ye no besi na the whole Ghana regions of Ghana no e makomako 16 ye besi a wo say all the regions in Ghana obia wo Ghana card yana mumisa afei ID card omo ma ye no because of their self interest in ti no mo pe voting ti omo sam ye kwaye new card de ko to aba ye de to aba wie se kim card na kadam entimi nya adwuma enti nkwasi asem se te Ghana ha mo da so te ho hwe mo te ho na mo hwe okwa ya so akwa we de ni omu ade wo kasa tetia mpanimfo pani na obeta konyo so wia o mani sika e de aye yie no wo pese ya respect no mi bi samo mo pese ya respect na na me sem bebre mani abre na me kasa unya ma me nkama sem mani abre pa because the echo man mun airtime mo ya Ghana card o Ghana card ye me yakwa ne se ebra me kwa akoye bie no me sa ahemache be se 2 o'clock na san light because omo ye campaign de kire ye se Ghana card no
omo de alliances ebeba so bi omo de insurance beba so omo de ID card beba so enu nti yenkoye ntekita wo a driving license kura ho hia ekura wo a health insurance no ho hia ekita wo a ID card ho hia enti these are the influence some the influence yen say yenkoye card na mpa yakoye card na wie mi bisa Ghana ni ba se hwan na sa card no koye ye no eye adwuma wo de ko bank anya adwuma wo de drive anya adwuma what they call a friend is saying insurance ho a enya adwuma enti card na o ma kwa wo ma chase emfaso a wo say na say Dr. Bawumi asan be gyo be ka say Ghana for san ko research cheap me pa chaw e die be nyansa kura na kita mo a nyansa me na kita mo sa no anam fi se Ghana for yankwasiafo wa hu ana ya jimi wa hu Ghana for mo amani ana ho a enu time woni bete no na sebe baby adi madru no sesi ade chepa na atomo na na monsaw chepa enti baby bia asembe fra babia na wasa yeye only friend is saying 206 o sahe nipa kakra bi na egu parliament ho no pese de omosi a kire Ghana population na edi cheya afa ye hu de yesia de yegu infini eno mo twafa ye ho only 200 and something penalty parliament ho no look at what they are doing to us so hwese de omusi yeyen etiti yen what you say COVID-19 ba ye hwensem e koso e COVID mu yesi ense nose mask ye bisa mampani se mampani enti yesi nose mask ya ene COVID ne yenya bia na wo se enya possible nti nose mask na yesi mpaso ya wo so ne de social distance ye de tentem faso bia ni so ye bisa nsa vaccine so ye bo vaccine no a ye bo vaccine na yade no enchia na wo se no so nya possible enso akofa vaccine first one yaba ama ya bo wie second one san ba ye san be bo mo be san bo third one because wa jisika na di wo ho awie nti ko bia wo so fa so e ma mo bo na so ma mo bo nti ono de na de bo nsa ye nsuo bi ne ya mi agum ne de mi ane fe oba da na abehu awere ho o ma na ya timu no ehu se Ghana mrantie Ghana mabawa emabunu no se mo ansore anyina ma oman no a oman no ahwe ase oman na ahwe ase kwase asem bia na ekoso oman nim yentume nkasa okoka ye beka se wumu ade okoka ye beka se okasa tia pani bi but me dia masam ba kwa de bia meka no me se okoto aginamoa se aginamoa si apata so a enye news ba unya kokoto se krama esi apata so a eye news because krama ntimemfo apata obi na de bekosi wo enti mumma empanimfo edi anim ne se eye obi na de omkoye den wo bedi hene kura na ahemfo kura mu no tio wo bedi hene a ahemfo mu no kura no eye abusua pani na ye den enyo na hene na wo ba bedi hene wonnim se firi busua pani na yiu ese bedi hene na wo bedi hene wie ya wasoa wo men na mu Ghana hemfo mutimi ton asase ema nipa ba ko mienu na manso abaso ye bisa ma musem nim ho hwe na onim ho hwe na asase na ateso ho na di so hene mutia no na mo yade mo pa bia wo Ghana ha ahemfo hwe kwan ya ahemfo so te ha mo ye hwe ahemfo so nyama mo ye ne Ghana ha no mo sei what you say hwe ahemfo binim so nyama mo ye ne Ghana ha moto wasa galamse na yetu no mo ahemfo mo de mo nim ho bi mo nim nipa ko tu galamse Ghana ahemfo mo ya trofo pa wa hine bia yetu galamse ona asase so bia me so nim ho bi so aka so nim ho bi a wo nim ho bi a wo boa
na wo se wonnim ho bie no wo se wonnim ho bi no ɛdeɛ na wo yafa ho wo se wonnim galamsey ne ho bie wo se wonnim ho bi ɛdeɛ na wo yafa ho ɛdeɛ na wo yafa ho ɔman na ukura a wote so a wodi so hene no ukuro no hwɛ ensu adedam sese bremu ukɔhwɛ bremu ani ayɛ kɔɔ bremu asɛe ukɔhwɛ densu asɛe ɛne densu adi ayɛ kɔɔ so ahu sese metumi aka sɛ ensu ada Ghana ha mɛka sɛ yɛ kakra ɛyɛ afram ɛne voter ɛno na mɛka sɛ bi a sɛdeɛ te ne te kakra no kora no ɛnyɛ papa bi sɛ ɔte aseɛ brada bɛhwɛ ɔfen mu ɔfen ha wɔfen nsuo ɛnɛ bɛyɛ ɔfen a ɛdan ayɛ sɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔ rivers ɛdeda Ghana ha nyinara asɛe wate aseɛ rivers ni nyinaa asɛe na mo a moyɛ galamsey yi mo nyinaa nso tu kwan kɔ brochima mu kɔhwɛ ɔmo nsuo nyinaa ni atenwan ɛnɛ kɔ nɔɔvo ne kɔ bɛbɛ kura hɔ no ɔmo nya den ɔmo nya nsuo nom na ntwie ɛne nipa no mu nsuo baako so na ntwie nipa ɛne no mu nsuo baako ate aseɛ edu abato ambama ya to amamo ba mo ntumi mmoa yɛn yesi mo hene ahemfo mmoa yɛn Ghana ahemfo mmoa yɛn wɔn mo bɛtena konwa so ɔmo so the same amamuo bɔne no ɛno anom so di bu ɔmo mpɔtam wɔn teɛ de ahemfo bebree nima ne akokroko sɛm fadi kakra kato ne ho so ɔnya hwee kɔkaa yɛ ma nka kɔkaa yɛ ma nka deɛ me kacha Ghana for youth no na me de bia me kasa kyerɛ mo me se youth no mo nsɔre o na mo ansɔre a mo be ka yɛn da bi ebra yɛ be kɔ no mo be ka yɛn se nkurɔfoɔ we no mo ka nsɛm bi o sɛdeɛ ɛnɛ Bob Marley utie Bob Marley nwom a na utie Lucky Dube mo nwom ukotie Culture mo nwom Peter Tosh ukotie mo nwom a utim sɛ ɔmo time no na ɔmo kasa kyerɛ ɔman no but ɔman na nte ɔmo ase yebu ɔmo sɛ ɔmo nsɛm ɔmo ka nyinaa no ɛyɛ wi ɛna ayɛ ɔmo saa but ɛnɛ na ɔmo wu kɔɔyɛ no wɔn sɛ afei nea hu ɔmo nsɛm ɔmo ka saa na bedu baabi a yɛn nso bewu akɔ no afei mbɔta ase na afei yɛn nsɛm ɛkan na mo tie wobɛhu sɛ nkurɔfoɔ wei na ɔmo te ase no nsɛm a na ɔmo ka kyerɛ no sɛ na ɛyɛ nokorɛ that time no na ayɛ late so that time na ayɛ late ɛno nti da bia ya no gu so ɛka sɛ wo sɛ this is the time of action ɛdu bere a ɛwɔ sɛ ɛno nti yɛ kasa kyerɛ mo youth no ɛma sɛ mo mmɔden na mo nsɔre nyina enti ATM na yɛde aba no yɛamfa amma sɛ yɛde bɛgye obi sika o yɛde ba sɛ yɛpɛ justice yɛ patentene wɔ yɛ manimu sɛ wɔyɛ wɔ hene sɛ wɔyɛ hwan sɛ ɔyɛ obi a ɔbɛdi ɔman n'anim kuro bi anim enipakuo bi anim a yɛpɛ sɛ dwuma a wɔbɛdi no atentene ɛyɛ dwuma ɛno ne yɛhwɛ ɛno nti na ATM no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ enti yɛn deɛ yɛnim sɛ atentene paa bɛtumi ayɛ adwuma a agye sɛ abosom bi wɔ Ghana hanom a saa abosom no sɛ yɛde ɔmo soɛ a ɔmo deɛ ɔmo ka nokorɛ saa abosom no bɛtumi ama nokorɛ daadi ama onipa bi a ɔba bɛdi ɔman wɔ yɛnim so ɔyɛ ɔhene anaasɛ ɔnyɛ ɔhene ɔbɛtumi ama atentene adaadi san sɛ yɛhunu sɛ ahemfo koraa te akonnwa so ɔmo nka nokorɛ because wɔhene a ɔbɛte akonnwa so no bosom na ɛwɔ ne fie na bosom na wɔdi so no
wɔn ankasa ɔnyɛ faithful to bosom no ɔnyɛ faithful enti ɛwɔ ahemfo bebree ti nkonnwa so nso so abosom ne nkonnwa ɔmo te so no abosom na po ɔmo totally meka kyerɛ wo nnɛ ahemfo bebree ti nkonnwa so but abosom no a ɛwɔ nkonnwa ne ho ɛne yɛfrɛ ne sɛn abosom na ɛwɔ hɔ ɛne nkonnwa ɔte so no kora apo no enti ogu nsa kora nya adwuma ogu nsa nya adwuma enti yɛn ATM foɔ deɛ yɛnim abosom ɛwɔ Ghana ha wɔn ɛyɛ nam na wɔn yɛ se na wɔn mpɛ nkwasi asɛm wɔn ne yɛpɛ so wɔn yɛde wɔn soɛ ɛwɔ Ghana na saa abosom no ɔno wɔn fa wɔn sɛ ɔyɛ ɔhene anaa wɔn fa wɔn sɛ wowɔ amamuo bi mu wodi nkwasi asɛm wɔ ɔman anim mu a sɛ wosɛ owu a na ɔde ama wo wosɛ yade a na ɔde ama wo so ate aseɛ wɔn ne yɛpɛ sɛ yɛde wɔn yɛ adwuma Ghana asase so enti yɛn ka nkyerɛ obi asɛ ɔnya ne somosom o ɛnyɛ ATM yɛyɛ ne so ade hunu no yɛsɛ woyɛ kristoni a wodeɛ kɔwa asɔre woyɛ nkramoni a kɔwa asɔre na mmom sɛ woyɛ w'adwene sɛ woba abɛdi ɔman n'anim na sɛ ɔman no wobɛsom yɛde a ɛnea wonya bɛdi so a yɛma wo kwan fa Bible so ɛ fa Koran so ɛ wowie ne mmienu a wode abosom so bɛba bɛsoɛ yɛnka sɛ woasɔre a wokɔgyae yɛpɛ justice yɛpɛ sɛ atɛntene yɛ adwuma na meka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ atɛntene bɛtumi ayɛ adwuma Ghana ha agye sɛ nananom abosom a yɛyi ne mu sɛ ɔmo ka no kora no gye sɛ yɛde saa abosom no ɛbɛwura mu ɛma ɔmo de ɔmo soɛ na sɛ ɔmo de ɔmo soɛ a ɛhɔ na nokorɛ ɛbɛyɛ adwuma ti Ghanafoɔ ntie Ghanafoɔ mu ntie because democracy no so ate aseɛ ɛba 1992 ne Ghana yɛsɛ aseɛ sɛ yɛto aba ne bi from 1992 to 2001 difference ɛyɛ 29 years 29 years o ɛne ya mo de Bible ne Koran soɛ saa 29 years yɛmisi ahụ sɛ deɛ bɛ achievement ne yɛnya da bia mɛkɔ so aka pɛni wɔ bɛdi ɔman ne so a deɛ ɔbɛyɛ no onwie na foforɔ aba foforɔ no nso ba deɛ wɔ bɛyɛ na nka wasan ka ɔtoa so no ɔno nso ba ɔnyɛ wate aseɛ da bia no ɔman ne sika ne nkoa ne yɛsɛ no ne asan bɛgye so ɔman ne sika nim na yɛbɔ besia de bia no ɔman ne da ɔhaw mu wɔ branka wɔ sɛ yɛtumi hu no nyansa bi sɛ 4 years ɛne yɛde building schools a yɛde 4 years a building school sɛ another 4 years ɛne yɛde bɛhwɛ yɛ road a yɛde 4 years ahwɛ yɛ road yɛayɛ road no deɛ ɔbɛsan ba no wɔno nso atagati sɛ bi a ɔman no ebi a hospitals ɛwɔ mu no esua enti yɛhia sɛ yɛbɛsi hospitals yɛde 4 years no abuild the hospitals yɛwia another 4 years yɛsan deɛ nso ke hospital no yɛbuild yɛhia facilities bi nneɛma bi wɔ mu yɛde another 4 years abuild ano nso awie enti anytime bia yɛ 8 years no yɛwɔ dwumadie bi a esi yɛ ne so pɔtea yɛyɛ enti me catch Ghana for say enke bedu so ma wei sa sister independence na yɛnya 60 years independence na yɛte 29 years different from the democracy enka yɛ fa sa nyansa no a enka by now command move forward ko bata konwa no so a besia bɔ sikadie yɛ pɛ kwan bi awia o man sika yɛsɛ o man currency no yɛtwa foforo aba ɔmo pɛ kwan bi awia o man no a ne yɛ hada ko twa sika foforo de aba sika na obetwa no na wafa so awia sika ni bi ti president bia bɛdi o man so a ade a wɔyɛ nso ɔbɛyɛ den obetwa sika ransom ba obetwa sika ni bi me mo ana
Ronsi twa 5 cedi bi na paper bi twa 5 cedi bi 5,000 you see they can 5,000 obetwa paper wokọ ya mampani kufuo baaye mampani kufuo nso ebetwa Ghana penka pre ye hu de sika ye na sika no ya system ko ye ni biem atames baaye wasem de 2 cedi nso adan eno nso aba wono nso betwa sika what you say akufuo do nso baaye wono nso betwa sika strategic way ya mudi wia o man sika enko na kita mo the more no man currency no era ne cost no man ni mo yedene no man ni mo yedene ati ase another president obesan ba be di so no ono nso bo betwa sika me catch Ghana for mo market to other president bi obesan ba after MPP mimi so obo betwa sika a strategy omo fa so wi o man sika ebi na me kire wo no ati ase me ye Ghana ni ba de me nkama no ntum because o man ye yi a me ye yie wo man na ye yi a me nso me nye yie ti me nkama no ntum da ti dia koso o man ni mu anya no ye beka ho asem dia koso anya bi ye beka mo amentia friends Captain Smart Rabbi me chiao pa unni me de na nso me de me show program pa me show program pa na me bo aba so se entie de obi eka Angel FM kwa ne Angel TV kwa ba be fa we enko biem tra ba bi a wote na fire mayan ne atie o me bo abaso bra pani me bo abaso what you say cause baby o man ne kono ya ntase ankasa emoa so baby o man ne kono ya ntase ankasa emoa sese ma youth no mo ya alert na mo hu de ekoso o man ni mu na sese be wo fanyansa aye de esa wo ye be ko school be wie na wo nya dwuma nye ko school awie wo nya dwuma nye ti school na akwa mfa so was ne de wen Ghana ha mo nkyemi pani ba akwa ne ba ko school awie wo nya dwuma ana pani we ba de oya driver ana pani we ba de odimate ana oya dwuma washing bay ana otwi okada mo nkyira me titimamufuo no wo be ko school awie adwuma kwa nya bi nye ena wo abadwuma kwa ye be fa abadwuma mu a gise oni mpani bi wo mu ena ade connection bi akofa ne so na sika gigye bribe agigye sa ansa adwuma kwa ye be fa wa ya fa aden so aden teacher fo akatua nye nurse fo akatua nye doctor fo akatua nye MP ba ko pesika waji allowance ya wodie enya sem ketoa lanku saya toma no nya sem ketoa teacher ni ono kira sa MP na de ema MP ntimi koye MP teacher na katua nu MP na katua what ya breho o ma we ye mobo o ma na ya tim no o ma na eye mobo o ma yanka bibia waso a wonni hwe waso na bibia bi wo ma animu ye wo bibia wa ha so ma no ho ntowo mo because of bad leadership a ekoso wo ma animu be si Africa mu hia bibia o Africa mu hia hwe mu hia good leader. The only thing Africa here is a good leader because mutobu to kura moje tobu to amoje ne Ghana kwan nyina so no e betima develop o man no what se si ayi e friend say mampani Dramani ye mampani da Dramani so Mahama
say ni nia aye cement de ba cement na wa ye de ba so ye beton ne sen ye beton cement 30 cedis 30 Ghana cedis and Ghana cement gasm appro 50 cedis super cool appro 40 cedis eco 50 cedis Unisem appro 40 eco 50 cedis what you say nanso so the same cement krona bio what the sanya ye be de ba wo say cement ye ntone 30 Ghana cedis 30 Ghana cedis Ghana mpanimfo mpese mpanimfo bi atache de sa adwuma yi a wo pani ya ye a wo de ba beboa o man no ama na o man nso sabe cement toba form no ya sa said ye politics ya sa said ye politics what ya say ye me say awon say cement no a wono so de ba no eye dienti no te Ghana ha no watuma ya cement ya cement ne 30 cedis na the same cement ye bi Ghana ha na no de eco 50 cedis ye me say sa cement na e ba ne de o Ghana difference be na wom question mumisa mo ho to ma we mo ne wa mfa ho adwen masa wo be bresa en adwuma kra wo bia adwuma tax ye de be to ti so no adwuma na wo bia sabe na fe kra de wa pa ba o ti ase tax ye de be to so adwuma na wo bia ma ebi mo nso unemployed no eso atie na obi anya adwuma ye tax ye de be to so no sa tax na fe adwuma na wo bia no wa pa ba uko Togo ha Togo your portfolio Togo Ghana wo fast wo japade che Togo bam Ghana wo japade che Togo bam anka o ma we anka free port to kra wo man mu ha anka nchen yen o ti ase say wo free port to kra wo Ghana anka nchen yen o kra nyema fra broche ba duty de ba to nyema no so no na nyema na ka ho aka ha bo ho ntimi nyi kore ha bo ho bebre nyema aka ho mu ntimi nyi waya ba mu ni dia o protocol waya ba mu ni dia o protocol ti okra nyema empempem kra bedu ha ba once waya politician ne de ana wonim wo bi o politician mu de e protocol ne nyema ne be yama so easy what you say intina ATM for yourself justice a justice without no respect of any person ye patentin ya sa patentin no and found in the power ye if you commit the law I was some brand would die tin ye some ma swear with the gods of our land what dia mo pa dia make no Ghana form a youth no a mo do so a mo to aba Ghana for youth no pa mo nka se sempanimfo na mfa abosoma nso a mo to aba na mo hwe die besi what you say sempanimfo no se omo makwa ma mo mfa abosom nso ya ene nka bato no munyai wo ye youth ni bia wa Ghana ha me catch now ti ase ti de me kana se what you say ti de me kana se sansa no na obenya tenten ya frim because de bia me catch am say adwene amode kwoto aba no enya no na muhunu adwene amode kwoto aba no enya no na muhunu no ekwan ya mo na mo paso man faso adwene ade koyi mampani no adwene ade kosi pani wo man ni so yo hene anaso onyo hene no adwene ade koyi sa pani no anya no na huhunu so
Ghana anke ye kwan kra ye yusu nyina ye asphalt ya kenchen yen o ye Ghana ni na wonim bibi ya yemfa wo yemfa contract kra ma wo o ti ase ye bu Ghana engineer fo nyina so mo nka hwe ana o man no so abro watimamufuo ye trim abro odi adwuma kra man so onye ne ye no adi sika no o ti ase ya fa wo say ye di adwuma sa won sente ye adwuma ne ye no onye ne ye na sika na no wadi abro so o man ni tim so o man no sesa o mo adwene wo man no mo sesa mo adwene na mo sesa mo adwene so nyema betumi aye yie mo sesa mo adwene na abro so wo man ni tim dodo opon sampanimfo ne bobro nyina no mo nso amoka nso support mo so di abro ne bi wo mo nso mutirim to o man ntimi nkɔ nanim da me semini anamo se ekuo na me dia ba ne friend ATM Africa Traditional Movement me fremu amo gina nanamo sumtum me fremu nyina se momra ne nkan ho mom se wo ye komfuo wo nya komfuo wo ye oba o wo ye bema o ye fre wo bibia wo gina nanamo sumtum se moma ye nkan mom na ye mpre justice yempre atentene ne mfa ma oman no yemfa ti se atentene be ya adwuma wo oman ni mu ti efre wo bibia wo gina nanum di wo bibia wo gina nanum di biara ye hia wo ATM what you say ye hia wo ATM so beba na ya kan ye ho abom na ya to adwene ne pese ye build bibia ebe afrocentric bibia o man no ye pese ye no ye be in the name of Africa tradition and African culture say economy ne kwa na ye bibia be ye den ebe build with Africa bi ye bi bibia be Africa de o ti ase ye be build good economical ebe boama Africa ye bibia timi akoso eno na ATM fo ye ni abre wo ho o ti ase eno na ye ni abre wo ho se attention ne die e wo se timi dadi to bibia pese obadwa ni ATM bia no be pa chawo wo fra number we yi a ye beje wo so 0246 53 1420 0246 53 1420 0246 53 1420 wo pesa obadwani ATM a me pa chawo baby bia wo biara kro bia wo so biara oma bia wo so biara ATM no eye Africa ho nsem ena ye ka sabi mpanimfo sa ekania na ka hwene se Africa country ba akoko timi survive a yenim se ebe revive other countries of Africans no amom nyina so timi revive se yenya Africa country ba akoko na mienu pe amom timi edo mankasa wo mo atwum o mo ye a survive a other countries so be survive tin yes wo bibia wadwene wo man ne ho a wo pa atentene ne e wo man ni mu se be ya adwuma no sa nipa no wo mra na yen kama mo nto ato adwene ne yen kwan ye be fa so a ye betimi amatentene ne ya adwuma Ghana me pa cho ye nya political party o ye nya political party
enye bia ATM wɔ for seeking justice for the nation ɛne yɛhwehwɛ ɛno ne yɛhwehwɛ enti enye sɛ bia ɛyɛ political party bi obɛka so ɛna Rabbi dia wo bɔ politician fo akyi dodo nyɛ ne saa enye party bi na yɛ prep ɛpɛsɛ yɛ te Ghana me nya no ne hia me ekuo na yɛ de aba no ɛyɛ benefit yɛ de aba no me pa kyɛw enye political party asɛm ɛyɛ movement a yɛ seek justice for our nation yɛ patentre ne ama yɛ man no ɛna yɛ chance yɛ hu sɛ atentre ne betimi ayɛ adwuma a agye sɛ ɔmo de nananom abosom a yɛ nim sɛ ɔmo ka no kro ni bi soɛ apart from say yɛ de abosom a ɛka no kro ni bi bɛ soɛ no apart from that no kro bia ntimi nya adwuma Ghana ha propaganda no bɛkɔ so a na Rabbi One TV nso so yɛ wɔ dwumadie bi a yɛ de ba dwumadie a de ba yɛ to din sɛ Bible checkup no yɛ bɛkɔ Bible nim ne yɛ Bible nim mpensempensem mu ne ahwɛ sɛ from Genesis to Revelation no so nsɛm egum no ɛyɛ Nyankopɔn ne kaayɛ ana nyɛ Nyankopɔn ne kaayɛ enti ebe bibi Bible mu afifi mu ne ehunu sɛ sasɛm bi o me Nyankopɔn asɛm a yɛbɛhu asɛm bi nso ne Nyankopɔn asɛm yɛbɛhu na nokura bi a wɔ sɛ asɛm no yɛde toɔ ne yɛde atoɔ enti every Monday kosi Friday anwumre 7 o'clock pɛ na matena ase me Bible reader tena ase na fe yɛde Bible check up no abrɛw ɛyɛ Rabbi One TV so pɛ na obenya no Facebook live your cameraman one engineer and only Marcus ono na bomi chidom me director on the direct me bibia correct ti ye di bibia bra wo live our Rabbi One TV so enti kache wo nua open Bible na sua no ahum no kran say from Monday to Friday anwumre sa bibia on 22 Rabbi One TV on Facebook onya tuni ne machine to say kim afa ensam a mebe pai mu agu honom no enya nsam ketoa from Genesis ekokosi Revelation sa anfie mienu kura na mede be wie sa teachings na mede be wie enti eba bia ye be fa book no be pa chaw won so na wa fa pen anu book kotesi bia be bono TV ni so bia me pa chaw tworo na won so nya daade kan na hu se de ye ka no eye no kore ana anya no kore eti bomodia se oba subscribe Rabbi One TV on YouTube na wa like your face nso so your Facebook wa like nso aman send your video bia the teachings bia ye de beba no won so nsa be ka ne first no otimi atie de baaye enti won so bomode se oba sell link na mayen send be ya ensam no a ye de ba ye friend the Bible check up on Rabbi One TV from Monday to Friday anwumre 7 o'clock na ya sase won so ubetie bi na obehwe bi nso so media mejeso a aye Rabbi be chia ATM fo nyina mo amwa blochire mo amwa Ghana ha South Africa UK Canada America Spain Italy me chia mo nyina me chia che obi bia ene Rabbi followers nyinara me chia mo me se otwedi ampo kakrakai ene nananom se omummo ho ban fi matamfo nyinara ho na de bia me yimpa ya me bɔ me followers fo nyina mpa ye se de mo hwehwe bia no emre mu saama mo na mo nsa no adwuma nye yie sade be ya da mo nso benya dan ebre atimi adan afolo ye nsam a ye ka onyankopɔn nananom onhia mo wonyame ya duma wa kyena Monday ede kono siam Rabbi One TV so anwuma 7 o'clock me da ase
yare bia ye wona dro sanso bia meka sai wo yo bia koko pa hawo koko sabi ukọ ajanan so ko toilet ya emoja ene ba se tatatata sabi obema pa otwa wada no oba me pa to wodro e wo ha koko dro wei odo no bia bloche Ghana ha wo mu di hu adanse bi ko epebi etu akoton me saw se koko pa na hawa bomade bra bomade fo ni cha enro de me yoduyafo me yinro hodo bebre e wo ha no sei ni nyina ne saw ba de wo beba wonya bedru hanko ade ya de ntse se kra ye benya aduro ade amaw ama ho atọ na ye sanso sunsum adwuma ye no make us say bia wo yo bia wo da na spirit bi no abeda wono a woni chop money wono on tom toma ma wo ba no no de wa ba no aba beda no ye free no okọ eye sanso na wadwuma wo ye na esei sika to nsem na ehye obi promise wo mfa ma abraba wo pa bibia wo bre ansa na wo nsaka me pa cho so wo sa ha ni bi to na mo bra ebe Rabbi heba and spiritual home oba ye be boa ayi sai sunsum ha na firi ho na chiwa de ne ya kan ni amba wo do bi dware afa wo sa de ni nya na ko afa fi sa bra ne ko no wo bi promise wo mfa ma no wo be se wo na nkompeso mo boa mo twam no mo nyina asa frefrew ye wadanse pi wo ha no sei ebi am no kase wo de eye sunsum na aware wo mpe sunsum bi abewaro ye kan spiritual marriage wo mpe no me pa cho bra wo ba me center ha me wo dwa me de be dware wo ama ho atọ ye ya kora bi ba ha na baye ye de baye bone ene ye de ama no baye ahodo ma sa nso ne de wura kora ni mu ye de wura kora ni mu no na ne kra ni ntimi entafe de mo ma kora ni tomu a won tumi nkasa nyame adom otwadi ampo na no so afa ye so eden ama na kwada no ne ho atọ a enne ba bia kora no ewo no ene de keke saa ne wo bi nso na diabetes ha na pa kora 7 years diabetes ene red man kan mu sesas ya ne we de enka eye efelisan esikafo ya de ene do bia timi nya diabetes ya de ni bi akwala 7 years no nya diabetes nyame adom afa ye so asare ya de ama ne ho aton ya de awodo bebre ena me sa sunsumu ya de mentimi nka edo su pi ena me ha wo ba na se wo ya de ne kwa wo ya de ba ha no e bia na bibi de akire se mpanimfo ka no o se sa wo twe bibi afi so na se emma na bibi de kura mu e bia de ne kwa na wo de anantia sabio ando do wonu munno na enkon e bi kwampa na bibi de die kire eno nti na oba me ha me bibisa niemam hwehwe niemam ya de bai e die nti e ya de no wonu madu enko ho na de ya de no ma wo ukofa ya de ni firi e se bitumi hu na bitumi de dan edo kan ana ya ha so ba ya won haba ho do bibra keka bom haba bu ho a ya red color ebi ya blue color ebi ya green ebi ya black ebi ya violet nyame adom wa cheyen achade a yehudia nse siwa yetimu se bia we ne kala nie sa bia kala we esaya bia we na yetimu de sa bia no abe saya de entimi ka cho se ba bia hwe mi bia no se ya de bi ha opa dia na opese esitu a mi pa to hwe no na wa ha wo mo se ba akukura ni ho a ya ye den ya no asi ho enu ni nyina egu nyina no ni nyina ya natural ya wode otokwa ya se fa ye tin nom ene ya wode otọ ya se noa fade we ka ona noa ye wono nso ho entu hwe ha no mo a enyo ha nyina no ya natural ba akukura ni ho asabe chemical wom enti wonno ma do na so ho anto a ese sam mi Rabbi me diko sunsun na me ko se enti na no Rabbi aduro na ho anto ene bibi de akira kwa se me faso ma saya de ama ho ato se ese padanse a adanse ne bubuja wona ya hwem sunsun fa hu na mfam a mo ho ato mo nipa bebrebe ba bia ye wo ye di adwuma no eye kumase adankwame bron ye fre ho Israel wo de wo so ba Israel Rabbi Dancing aha wonya kasa pa mate ni be siw me Dancing so pe me wo kwan ho nti wo siw kwan ho a wo to ani hwa pe wo bo sa me santa no ho kase a ya bo edan no so red ya bo so red color e wo Israel ho ya bo dan no so red the kwan ho a dan no so ye red and ya bo canopy blue e wo nim me sambo do so ye kase si ho sambo kakraka ene si ho nti usi ho na bo nsa me na wo ho na no waba wo ba ya de bia ho ye behwe ye yesunsum adwuma nso wa ha every Saturday bia me yesunsum adwuma Saturday biara me trans yesunsum adwuma Sunday nso me ye Africania worship ye sorry Sunday e Africania ye gunsa ye densa ya paye ye ni nyina wi a afa ma trans afa suman na afei
ye fe suman na suman no afei suman be baba be kire se bia oha na de ba ye no eye sei enti ye ma wo nye sei na fe ni ma mo adan akwakoye wo ba na ma mo atonsa wo tonsa na wo bia kwakoye apai wo suman no so suman ba be ka cha me de ye enti wo nye free e ho no bedu ya pe na suman so aka cha me se ensam na akoka ye no ade weni e na ye na wo ho nto na wa ye na ho ato adansi na meka dansi anya sanketwa adansi buburu jo mo chamade abrochefu tontade be chame wono tompaboa be chame wona woto ye nyeme bebrebe ni nyina ya dwuma yi a ye mama mfonti enti ba bia hwe bibia wo na bra wo beduru ha no mu a me pa chawo ya de nte se sunsumu o se honamu o me pa chawo ba ha wo beto wo pa ye number nie 0247 98 97 42 0247 989742 and I won't pay me WhatsApp number so me WhatsApp number no and it is 055 66 53 855 055 66 53 855 me pa chawo frame na se e bia wa nyam yankasa me secretary oye good say your friend Kunadu oye very good ma me say ono be kasa kama direction apoma direction kama ama wankasa wa beduru ye ha wo beduru aso mu akonya traso kama na woni wadi nkomo wo ban so obehume se sunsun wo obehume se honam wo obehume me nyo bia me hu siesia manfo wo fra me nso amefa e bia na me ye adwuma dia apart from that asa enti me se wo bibia se wo Ghana ha wo amana ne na wo pe aduro e dia sa wo ya dia me pa chaw bomoden na fo ni Rabbi and spiritual home ye wo ya dia bi America ye se friend genital herpes ya die bi e America e America ifo ya die pa me pa cho me wona do pa tata very sharp very quick wonum sa do na me ka chaw sa genital herpes no de nyina betu ayira enti mu America na sa ya die ni bi wonim wo bi o wo bi pa no me nsa kwa ma sedi pa be 9 mo sa genital herpes ma sani pa 9 ya die mielu ye mema na mielu nso ye ma sasa ya die na mo so enti wo yo bi a wo sa ya die ni bia me pa to na mo bra na uto na mo beduru ha me ka kyerɛw se metumi aboa ama ho ato because ya de ne esane ya